Asia, wonte ayaresase. Over the years, yantiase, afei na yabehunu se, sa 21st clinic eda sonko, ewo herbal ayaresem. Ono no di kan, ema Ghana for ete. Ma yehu se, yewo yare bia, ye frano sciatica. Anso hwa, oye nhwehwemu esi biaye kese a, ode ye sa sciatica nhwehwemu no, ema ye behu se, sa yawa ye ti free esisi echi. Fa ye to ase, fa ye nema besi fom no. Se kobase ehututuye, eye weya, na etwetwenwa, na eye sciatica. Sa sciatica nimdie ya 21st clinic ofa baye, etumi aboa ayarefo bebre. Ama omotumi adiomo ho, efri sa omoto asintini na, etwetwe omunumu. Ewo mu se ayaresabia bebre. Enso kase, omosa sa sciatica yadie no bi. Nanso, se original ne wo ho a, yemfa imitation emfa nyehwe. 21st clinic nkoane ayaresabia ewo Ghana ha. Enam no kredia ewo wondwumedie munti. Na wotwe bia obia phone lines to ho. Ma ayarefo ne won dinkita ho wo radio so. Sciatica manfo nim se 21st clinic esano danchen a. Ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no. Yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa. Te se eye esichire yade. Akoma yade. Osa awo mu sensem. Enemu yade. Wachika se eye wuya etutu. Wone so ene briwo. Wo jonso ntentem. Wo honam nina eye wuya. Wotifa edwaw. Wone echi epopo. Wanofa ehihim. Wonai na wonsa aye titiriti. Ana emu aye dududu ama wontumi mpija. Se eye yade nkoa ena etete wo. Efri wuti beka wona ase. Na wo pe ayaresabia edi no kredi besa yade dia. Eno ane 21st clinic. Minim anamondo do wotu efa wo yade ho. Eye no kre se wo do yade achini ache. Nanso kawa koma to yem. Efri se 21st clinic eye ayaresabia. Otwe wo na wagye wafri wo yade nsem. Wo Ghana ha ye won krabata no bebra eben wo. Wo baby a wo bia. Ya wa kra tema domi kaswa takrade takwa obuase koforidua nkranza tachiman brekum goso sunyane dwaboso ene kumase ye adwuma efri dwada etikosimmeneda holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 311 na yenchiro ye chira kwan nu ye 21st clinic na clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert Abisia for ya mamu nyina mo ha ema mo atena sibiem memenda du se na odonfo ne dodom ye techema da bodwo ne moja edie mo afrisane a na donko bo pepepe se ya na eye healing point dwumedie bre ena aswai de baba somo ewo Sompa 93.1 Brekwana wo share live ewo Sompa TV o multi TV decoder no so no mesra ubetimi share live yo ye wo digital enti ba bia wo ewo ewiase ba bia no ubetimi akachi ye live no watimi ahwe dwumadie bi da ne da me se dwumadie ye de kyerɛkyerɛ ya pomode ho nsɛm ekwan ya befa so abɔ ye ho ban na yetimi atenetene neema de de kɔye numu ene de ye ewidie ni eneema ahodo bi ya entimi mo nipadua ema ya pomode ho nsɛm na nsi pinsita no eno na healing point dwumadie eya na ye ba ebe kyerɛkyerɛ na 21st clinic the sciatica expert for ena aso ya sene omo se dwumadie omo afa e de abɔ wɔn bunti da ne da no memenda edru a yemfa enkyerɛkyerɛ amansen yema wɔn mo apiafo na yenka kyerɛ wo a wotie ye se yade bi afiri wutiri so ekɔpem na ase ne titiriw ene sciatica yade ne de abasobɔde a yagye ne kola yagye ɛdan kɛse de asi wɔn so mienu no kola dan mienu awo so ne nkom esi ahya se yi bi de head ma adwumayefo no enti eno kyerɛ wo se ampa 21st clinic ye di dwuma ewiase nyina agye yatom ɛfa wo so wa amanone se bibi sai ha wo ano ane se wo fra ye mai 0540 311 311 0540 311 311 ye betimi ama wakwa amanone ba bia wo no ayasabia bi test ahodo bi wo ho ayepesa wo ya
ye be mo waye o the results ne be send ye efa phone so ye wie adro wase ye de ma wo no ye de be send wa brochire we say any 3 days 4 days kra na adro no aba be ka won sa ye express wo so a wote o mem ase no mo no ye ade a yate ye ho agu o man mafa na nyina nti no emfa ho ne ba bia wo kumase ase no mo de ehwa overseas Alpha Radio nchen ho and at 21st clinic wo mo edi djuma bre sefatem no wachira kwan ahodo ni nyina no ye de betu dwa Sompa 93.1 kasafidie so na healing point etra efa every corner 20 other affiliate stations one of so efa ye dwumedie wo kosunyane a eye Sompa 98.9 Sunyane Sompa 98.9 Sanso ena nkranza eye Fabia FM sa na eye Sompa 90.7 so one asom ewo ho NJ FM ewo ejra Asta FM ene Ajenkwa FM ewo Techimai Ketre FM ewo Brekum Winners FM enso ewo Seshi Debiso Radio Rainbow ewo Seshi Dwaboso na go sonso eye Success FM Okwel FM ewo Nkoko Eastern FM ewo Kofodua Power FM ewo Enkran Dynamite FM ewo Takwa ena Connect FM so ewo Takrade share ewo Facebook ho eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 21st clinic obetimi ahwe live on so ewo Facebook ho Brekwa na obetimi abo eye Sciatica Research and Treatment Center and so out share eye wo Facebook search engine ho no na yetimi abo na nyina no yetimi ahwe dwumedie e de fro YouTube no eye Sompa TV ana set 21st TV www.sompaonline.com www.sompaonline.com semni nyina da ya chechire de akoko nte no ukosane mu a na so waje o chefa no kenkan e de free ho na tara one media app no so Google Play Store ho no eno ane se wo kwa ho me so won kita radio set ya wo phone na kita wo no de hia ane se wo bundle na wa download tara one media app no ubetimi abo Sompa FM tara one media ye dwumedi a ye de nyina no ya healing point ka ho no betimi etie bi midi de wo hene ire ma me akua ye boa esia ma ubetimi afra ma brewatia meje wo sododo chief executive producer de madwumedi ye school fees Nidi akasa e de Mr. Michael Donko madam baby a wo bia mechia ne hokeni oye fresh say sanso so na afieje wa kode enketesiafo nyina ka kire wono so eye producer betene nka e wo apomden kase no eso na buffalo soldier bema 10 gram ho fefo bema wonsin so mansa no ham bema ototo de nsa ko benkum ko ni fo wi a de abom e de abonebo bema oyinam kum oh Buffalo rade otaya chibare wa hasenom rice for some pedi de eka ye ho sanso so na wode wani ekire mu nso so a ade aye nuanom dodo na so boye chidom ya Sompa chief driver Dr. Silas manyane ntiesa won kranza won so de honhom taye chipapa toast baby a wo bia no mechia na machia jo won so kwaku jasi ekoba jasi sempremo ewo MC aho ewo TV wo hwe na odeye ba television so no Dr. Eric Mafo ane Dr. Penny pa ya mese Ghana hasenom we doctor for me and sa wotimi tu yade ase deku ye bo wonu mabaso se doctor we say de osa yade ma yade kora ne mana aka no otu o mu ase mo mu dwane one time a mesra wo ka ho bi ye mfa ni ni agro da bia se mensa kana na ya ho a mensa aka no ene awie nti ma me mana kwa ba na ye ntu adwumedi nsi Dr. Pacho Mahai amejo so akwa aba nso ye nua efie boko sa mesese ho ye ane ho ye ona to watade I have a pass. I don't say I also like comments here. 7 million 21st for you now. Madam, we're romantic minimum. I fear. I want to say. But for why I felt any fatal pa. Yeah, then me I say. Ya bet to us when na Bible no eka say what Genesis ho. Oba bema beja ne na ne jaho. No de ne ho akwa fam na yire. Omaya honam baako Bible ne saka mon won sha asase so twom ene na Abraham na onya krampo emfa ne ho nka Sarah omunyanya yafunu no wo se wo be wa hye asase so ma
pie na kwahwe nso no ma ewo wiem epo ano anwea ne se de sitie ne saa na wasefo nso ebedore aye na kyese ewo se nipa bia no utimi eware se wudu mpanyin fie so a na aware ede aware eye animonyam hye aware eye enhra nanso no eto da bi na wodo ho ekohyem wie na nneɛma baako mienu bi a ewo senka wo ye mu nhwehwemu no wanye na ukowura aware ni mu wie a ekire no enigye ahofama odo ya wode ekowura aware ni mu no afi na ne nyina atoto ape na ne nyina yira de afiri mu na adane osun ewo se ekwa aware a yetimi ema yeni egye eni kwan se yekọ ekosun ewo aware ase ne nyina no nneɛma bi wo ho a yebetimi etu ase yebetimi aye nhwehwemu na yetimi aboye ho ban ehu kwan pa ye de befa so ansampo na saa woye ne no abeto ye kwan me de asem na meka ho asem a meka sa ye tintinti abrewatia yes premarital health ye baby sa doctor min komu pi na sa na no me ko afieje wa kode wo na apomuden kase no won fa ma yeto ye ba ye be ko Dr. Eric Mafonchen ne ene no akwa akotwetwe enkomo afia Onye medasi mechetifo nyina omomohwe healing point Sompa TV na omutie live Sompa 93.1 FM affiliate stations nyina apomden kase emre na adwusu na nsam no de obeti ne kase mu bi enie Dr. ne nurse fo omwo tetekwahia ban yaresabia de to Ghana mampani anim se omuhia kade de ayadwuma wa yasabia ho sanso so na opani kwankyerefo a Oda Breast Care International no Dr. Beatrice Afia de ode futu sem ekwa mama tan se ya omo hye omo manufum evise kokram atiesi nkwada enufum pa wonsem from so na Dr. Augustine Walasi ono so kire se obi se ehya se tutu a enye mpani ye ntia na mum no eye se ye nhwe yesi ho eyi nti na emane basa abusuan wei ene nsɛm a editie ne di hwɛ enam de ba besom musapom de kase Sompa 93.1 FM ena afi Sompa TV so mi amaje peni ewisa kase di amawo medin afia ejewa kode afi kase ni chechemu eni womo ye adwuma ewo tetekwashi aban ayaresabia no wo mampo akuapema ewo poye mantamu omode atudwa se obepie mu tetekwahia ban yaresabia asefim ye pa ebise yade omunni akane a omode hwa sabia yafo omoba honom emfa ho se mpo yesiesa yaresabia hono omotsa ehia nneoma bi ti se panie na afi banejia so ekoro bi etu obi a omode ba kyekere so krampo no ayeboachi bi din na afi krampo mu nsa ni gloves a se yade bi eye obi a na se saya omode ba hye omonsa se ne be omode ba gi nipa no enkwan we ayade a asefim na atiti ye pa enam sa ye so Emma nurse ni ba ko obra oni ensem chuoni obi mbedi akwa twetwe nkomo na wochiem se ode to osoafo sharp mudin nsem so kwakwaje my no na bo anim se ontwere ni fa mehwe eye tetekwashi aban sabia fi so muhia kane pa ewom se tetekwashi aban sabia kese a obepie mu ewo Eastern Regional ene obi yade ho ene de ne ba na so omuni akane enti omonkeka omonsa ase no momfa kane a bebo omo emfa mbre om se ne be ya sabia ne betumpon na etimi ahye omanfo nso Once from so and a penny quancher for that Breast Care International no Dr. Mrs. Beatrice Afia de or they so about time him say no form could cram ya dear say the LTS mofra so pa a dear natty ye pa so best slow about time be a say or baba your honomoa fancy future no for no she said but dwebia nem never said no for the shape tear send a bear say ya dear be bedem once and panoa ubehun in temna dear by your no acquire sabia ama dokuta asheno When it's a moon, I was at him say, and Quadani be compo or momunim so many crami be. Sounds na matter no soon him say, or mamma and yaku crami be. I just say a 2 dear ding and son of day or more a dry sabi or more for moon runs soon. Not the abed so and ya so. Into the futu sem air qua my time. So more many in common ma you are enough from him. Or the same way in our to Jawa brown or a free breast cancer screening. Our assemblies of God and no ever quad as well as sentiments mohanum. Now no July, bosom de tosum you na fimpim you a dunumi and same and the sun if you send me a comma and my time. Sounds so and a Dr. Augustina Walasi or no.
ɔyɛ dental surgical technician ɛwɔ International Maritime Hospital ɔno nso so de afutusɛm ɛkɔ ama nipa dasani bi asɛ ayɛ mpempie no ayɛ adwe sɛ sɛ obi ɛse hyɛ aseɛ sɛ tutu a na waduru ne mmere wabom ana ne nkɔkora bom ansa na nipa no se ahyɛ aseɛ tutu ɔse no kora bi ne ho a ɛwɔ mu na mmom no sɛ nipa wonyini efi nkwadabrem na wanhwɛ wo se ho yi a ɛno no ɛma nkyɛ na wo se ahyɛ aseɛ tutu efisa ahoɔden bia enim nti ɔbɛsrɛ sɛ ɛyɛ ampre pii no yɛma yɛni enku yɛse ho ne yɛtwitwi yɛse 2 times a day anopa ɛna afɛ nwummerɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ 2 minutes nso so ɛna ɛne kwae so sɛ yɛde brush ano denden de twitwi yɛse because brush na ano ɛɛden no ɛnyɛ no na kyerɛ sɛ bio ɛbɛma wo se apae fitaa anaasɛ ɛbɛyi nneɛma ɛnsɛ ɛmfata ɛde afiri yɛse nim na ɛbɛtumi kora mpo ama etwa aba bɛda wo se akyi no ɛno so ɛnyɛ ma ɛsen enti no wɔ se yɛnhwɛ yɛse ho yie na yɛtwitwi yɛse daa ne daa ɔde sɛ futu sɛmi atu dwa ɛwɔ na ɔtwe bia apɔmuden dwumadi a Ghana News Agency foɔ ɛna ayɛ a wɔn hyehyɛ ase ɛna ɔde futu sɛmi ɛkɔma obia abusua akaseɛ no asi me a megye brɛ ɛde bɛsom wɔ medin afia agye wɔ akɔdeɛ madam nyinaa ase ama mo ni tie ne hwa ɛnya ado ɔhene yere maame akua yɛboa asi ama ɔto adwumadi na aka no ɛso Efia jewa akɔdeɛ nketesiafo nyinaa ka akyire ɛna abusua yakɔ akɔtie no yɛda nase papa ye apɔmuden kaseɛ no abɔ ne tɛ wɛde ama yɛfɛ yɛnkɔ Dr. Eric Mafo Dr. Panye yɛ ɔno Efrit 21st Clinic ɛba yɛde sciatica expert for no wɔ ba abɛkyerɛkyerɛ yɛn nsɛm sɛ bɛyɛ a yɛwade wie a yɛnnu yɛn ho saa ware kura no mehu yanka yɛsɛ mehu yanka nso ɛyɛ ana sɛbi na aka akyire ɛnɛma bi hɔ yɛbɛtumi atu aseɛ ansa na aba abɛtu yɛ doctor mema wakɔ aba biem mejo so doc ɛnɛ yɛka biribi afa premarital health anaasɛ premarital screening ne ho si yɛbɔ so sɛ premarital health krampo na sɛn ɛna wobɛkyerɛ mu de ama yɛ wadaroma okay nti sɛdeɛ in fact the topic we afrefo ni bi na efreye na ehun hia wo mu ye nti na ebeda 21st Clinic ya koma so se yebetimi ayese nkyerkyere na enipa ni bebre wo ho no a da bia na ye ka se ana ene na mema yate ase se wo ho kwan na nso enye oba bia na se enye bema bia na wo betimi ene no aware wo nimde kwan so anaasị yɛmfa ne sɛ bi a wɔ apɔmuden kwan so no ɛnyɛ ɔba bia ɛnyɛ bɛrima bia na wobɛtumi ɛne no aware aha enti no sɛ yɛka sɛ premarital health na yɛka sɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a anaasɛ apɔmuden hwehwɛmu bi a yɛyɛ ɛma ɔba bia na anaasɛ bɛrima bia na wasi so sɛ ɔpɛ sɛ ɔware anaasɛ Oba na se bema omo etu anamon a omo pese omo ye de eware ene ye se nhwemu ye de ema om na yetimi hu se yi odo ne eto nchen a ewo apomuden kwan so no omo betimi aware ema ayeyi ana aha enti no eye health check bi a ye ansa na wakwa warem apomuden hwehwemu bi a bi ene no enkomodie ni nye omo a edru mre wo so mo ware because say o twempna ana se woni obi ye den ewo ho no mo a ewo se enioma bi a ye bobọ so no ewo se wuhu ansa na watimi because empna twemu no ena de bekọ aware mu aha enti no ahyase na no na wahu ne ntem because enye sa ebema enije a wanya ewo se onipa na wahia no no ebeye nneoma bebre ensade we checks bebre na nipa ntimi anye no eno na ama awarejaye ene se obi ho ma obeware kra na wanu ne ho esanse yare a enkwala a ode oma ba wiase ede ma no ewo aware mu na afede ede confusion kese pa ede aba beto ba sa na wonhu de obeblemi no enti enimi ya na yese munya hyase a ubetimi akwakoye da akoye se checksi na etimi ya den aboa ena se wo ba be ware nso anka be ya obi enu onu mo pese ode yarefo ba saasi so sa pepepe na eya na e kan se
ebi o we bia na wunim hunim de nanso no nka emfa ho ne ba bia aware ne nhyehyɛ ya du se ne oma bu ona se wokɔ na se enhwem na se ehu se ebeye se ya enka se wobɛbɔ mpaye ana se nyame wo hɔ nyankopɔn na no ayɛ saade no ansa no bi bɛyɛ yarefo no enen fancy e be kumu details ni nyina no sure ono ankasa ne nhyehyɛ mu na ɛda ɛba nti na enye mpaebɔ a wobɛbɔ ɛna ɛbɛsesa no sɛ obi ɛyɛ sekla enye wo mpaebɔ a wobɛbɔ ɛna ɛbɛsesa aha enti no wo ho kwan sɛ wobetimi aware obi foforo a ɛno no wobetimi ayɛ de enye ndije dan sɛ onipa na wa hu sɛ oyare anase de wo no no a na wo pɛ sɛ wo yɛ den wo ware no enti sɛ yɛka sɛ premarital health na ɛno ayɛ ahosiesie a yɛde kɔ aware mu. Okay, Dr. Eric Mafo na yɛne no ɛbɔ nkɔmɔ no sɛ ɛnɛma bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi abɔ ho ba mesrɛw ɔdɔ na hyɛseɛ ne yɛ na ɛfɛ paa ɛyɛ na akɔnɔ paa yɛ na ɛdɛ pa bi sɛ afia gye wa akɔdeɛ nanso ekoduru brebi mpɛmpɛnsuo bi na sɛ ɛnam sɛ wo ne bɛɛma no ebi a momogya na sɛ yadeɛ bi a ɛwɔ baako so na ebetimi affect ma ware no man hwɛ na man fa ne man kekensie ani entu ase anasa montu ho ana morning nti no doctor abese nye nyankopɔn na ebe bi wɔ hɔ ana nyankopɔn na ebe badada na body mu no saa na wabɔ binom owi obetena hɔ saa wontie de ye ken enema ne bawia no erado wɔ hɔ na mibre yesu ti ase na me ha hey ade nyina sutufu eje tie mi ne na masem ye mobro mesrɛ enema bi wɔ hɔ a eni kwan se yetena sema ne bansa na yasa koye ne mobomobɔ de akye nyankopɔn doc na ye hwɛ we say se mekoye saa ehwehwemu ya ansa na ma wade a ana se mempena twe mu na me ne be ma esane na mekoye saa ehwehwemu ya fasode be na menya enim se ye bewura mu but ye hwɛ emfasode na ansa na yakobobɔ saa enema no so okay emfasode a de ubetimi enya ne se ebema enkwala na modi oma be wiase no emma omu nkonya yare ankasa we no efri bia maame so anase bia papa so ama na ye den enya okay yare ni bebre ho no ma ebebo so se enkwala ni bebre na aye ayarefo no se bia ayarefo ni nyina aye say checks ya yentumi anye den anye okay aha esan se ebia so bi awo na se bi onipa no eye sekla kire se wani kan anye se nhwehwemu yansa okay na ankanye sa na anka obetimi afa different partner na se obi fofora anka enkofa se yare ye de ema na eba sa na akola na wo de na ba wiase no e na akola ne ba be huna mane ewo mu se wo awofo no mo beboka na nso no akola a wo de na ba wiase no e na wo de ohaw e de aden asoya no akola wote ne baby akofa na ba na do ha ba na afedo o sekla na do wo beboka e de enti no se ye se nhwehwemu a eboa e ma eyi e kanka se free aware mu okay esan se yare bi wo ho no manasa de bi anka mo betima si hu kwan a anka wonfa wusika anya den enhye mu no ebema abanti no wo de wusika aya den ekwa akohye mu ama ebi wi ache na de ahokyera ya den aba and ebi yi yare bi nso aya den asan afri ho no mo a anka ekọ akola na ya den eso okay ena eche nso no ebeti nso asan aboa mo se mu betimi asipi kura ansa na ma ya den masan aware okay won se once ni se wunya aware pepepe obi a expect se e wo se wo nanso ebia na bema no ebia ne nkwamo na ebia e da e wo fom mo antimi anye se nhwehwemu nyina etina fe de ba sa ya hwemanu 1 year 2 years 3 years awo bi enya de e ma na fe de pressure ankasa ba be de abeto so na won se eya na enye obi no behwe obama nanso community na awo no pressure ebeba no eya na no ye den eye den aha enti when ye be stress se nyoma we no ebetimi oya ebetimi aboa ama pressure ankasa ebeto aware mu na ankasa no etimi ye de eyi free ho ena etimi nso ma odo ankasa etimi etena aware nim okay nso obi ho no ma onye se checks na obe ware awie no before na aware like awone ma no anase bia yare bi ebobobobo ba na no obekọ na ansa na ebehu se ena eye oba nti obehu na se ote yare na se pe
na fe de ahya se e ma o ye den o twetwe ne ho enti eno nso timi de awaregyaye ana se ebia aware a emuni anije no nso no itimi de saa de ne ye den eba enti we no ne yemfa say advantages bi a ewo mu ewo se wo ye pre-marital health na ebetimi aden ede amount obo bibi so na eye me de pa owo anya obi ene be hwe oba na ma o ba me kura ne ye wonanom bi wo ho a ebi eba mo wo enso mo ne o mo na ti kumase ha se no mo nso no mo mfi wo mu enso se wo ware na se wo nwo ya ho na obehu wo hye obo pressure pa ebeba beto so doc wonim se sa awo se mu ese hu ena mamanfo anu a mo de besi hu nti no ema bi kura mpo ja wo madwuma o mo ye adwumam na ya de twa wo mpoa de wonim ene ya afa ya awo efie nkumafo okola titu wo de adidie na oba ye bra fie wabedi die ni sika na wo ba beye enti areho okura nso ni na we no se ye we ya me fi se betimi ayi enema pii de aka de wabobọ so yi so na waka we se ne de ma ye nwura mu okay de ne de yare ben ene ye beka se various types of disease and I say that health be betimi aya say ye premarital screening and I say sa de na e betimi aboye ho ban de free ho okay say eya na be can say enhwehwe ya ye ne say sorry asofo nom enso so betimi ahye kina okay by the amaye okay on say before now we start with the counseling no ne asofo mpanyimfo na e wenti no there are some sorry bi ho no ma wo mutimi trotron lab investigations bi ya the ema wo kohwe sure but the yedi kan boso anka ye be pen say anka ba bia na e bi ase courtship no anka omo ebe omani be ko ho pa un se dodo na no de ya na omo ya ne se bi a enamu yare but enamu yare ne de ho waduru sure ye betimi ada tu ase say even so omo ware kra na so nipa na ogonorrhea so wo syphilis so chlamydia do so omo hu kra na so omo ware a eduro wo ho no ma obetimi de ye but ye hwe ne omo bi a anu ne aduro na emu no ebe life threat na ma wa wan kasa no emfa onkwana nyina wonya ni je wa ware anti ade a ye di kan ka ho asem ni genotype checkup okay eno ne de ena ye kan se we na ya ade a eno no se wantimi anye ni yi a enkwala ya wo ma ye so mo ye sickle ni nyina ye se genotype check up our wantimi anye da anye ena ebi nso no sebe aswoden kakra timi ba o mafa obetimi akọ hospital ama doctor ye genotype test na ye da ama no obeka se nyame beye na wasan en nyame nso obeya ma o de yarefo no nso beye da ebe ma wampa enti eno ma bi o ho no ma untimi nya de enye ho hwe enti de ye di kan aka ne se before na wo be hyase se be ma na wo ne nante no se oba na wo ne nante no se ewo wumu se o pese o ware na na se daachi bi o ne bo brade a ewo se wutimi hu o genotype status na genotype no kra den ye kan ne se genotype no ye fan se ye wo bibi wo ye moje mu ankasa a ye frɛ no bone marrow okay na se bone marrow no se uku ye fan ne se aboa e bi ase odwan ana se nantwie hu se ya na ade kokko bi abi o ma hu se o ka dompe na wutimi fimu na ni chimu no e hihye dompe nim e hye dompe na no ka no e no se magnesium no eye ade de wo dompe na no ewo dompe no manka se bi o me ye red ene bi o nso ye yellow bi okay na se bi o na se we no o ka dompe na wutimi fia o bon se ye mre akese ne pa na ya na nkasa akese na ya na wo sa na che enti eno ne ye frɛ no bone marrow no okay na se bone marrow no eno ene ye red blood cells ankasa enti se obi bebusa se kwan ben na moja ankasa timi ba oni padua mu eye se bone marrow ene boa eye moja okay enti no okwan a se bi etwa wo na se wo hu se bi moja ba eye se bone marrow ena eboa ena etimi ye de moja etimi betena ni padua mu enti hu se eye ade ankasa eye genetic eye ade e de awo because akola minya moja ankasa wasase so sure
akola beba asase so no ankasa ne moja ankasa de wunti no from the period of third trimester no say oba fa nyinsen a ne bosome enkura kwantuo no say ofri bosome nso kọ bosome enwotwe na eho no na ono ankasa hyase say oye moja ma ne ho. Okay, akwada no abotofo ano. Aha, titiri no mo ka say uwu 8 months enye esanse seta na akola no atu moja ya da agu no ho. Akola ono wa hyase enyi ndi o ya da atu moja agu no. Aha, enti eyemre ankasa akola na ankasa germinate ono ankasa ni own blood. Okay. Ahyase no se o teki mi bibia free ne maame ne ho. Day one to now bosome nwotwe no. Aha, enti from 8 months e ko no obeba asase so nti e wo so no ankasa timi nya ni moja send your bit me that na asase so ache. Okay. Enti say bone marrow no mu ankasa no eno ene en kwan say yen red blood say yen kwamwa no ankasa eye ye nipadua na ankasa no eho ene ye de ewo na ye kan say ebi wo ho no ma we no ewo say ohaw bi eba at least ye wo say ni nyina ye round ankasa ye fan say circle shape no. Okay. It is say fan say bi awia ankasa ye de apie no ana bosome un say ye round ankasa but omo ankasa omo ye circle no ana so obi o ye circle cell no ne de ne ye half moon. Okay. What's a bosome a apie fofo na ache mu no aha nti sa na ye de tie na ye fan ne say e wo say etimi ewo wo moja ni ma for 120 days omo de we na ye normal hemoglobin no e was say etimi taking 120 days before crans na asase say ye den dan ntia fa say nipadua no bosome 9 bia na etimi ye den esan edane ne ho. Okay. Na se nkofo ya mfa so omo no ye fa so omo ye sekla no omo de no e take on from 10 to 20 days. Nti compare onipa ebi afanse onye yarefo ana se bia owo normal sickle shape no aha ono ne de na so etimi etiki 120 days and I so de so etiki what 10 to 20. Okay. Wow, 18 near ye can say ye the second image ne e kan ho a ana se de to so a na ye kire say ye wo say ye wo AA ena we no ye wo AS. Okay. Ena ye wo SS. Ena ye wo SC, ena ye wo CC. But the ya na edo so pa ni A. Okay. AS ena SS. Kire say okoye genotype na say we AA na je say no na kire say unni sickling status bia ye fa ne say sickle cell yare na nkasa no ebi ni wo moje mu. Okay. Ena say we AS a eno so kire say o wo sickle cell suni bi yeden e wo moja mu. Okay. Ba wo a wonye sickle but o wo sickle cell suni bi yeden e wo mu. Etu omo na omo ye AS. Okay. Ena SS for na ankasa no omo na omo ye sickle for no. Okay. Ankasa. Okay. Enti sadie we ena ye di gina so na se won pese obewo yare for abasa asiso na se obewo obi anfa se obi o ye sickle se ade we na wo se wo ye before crown sa na wa hyase se empra na wo twe ne se de be kwa aware mu ana se aware kwan na wutu na nkasa no on pese obewo ayarefo bi a e wo se wudi kan ye sa ade we ana se empra no mu krampo na wo be mu a enko ye wo ha ma emeda wo so na ye kan se obi ono ye ni de obi a na obetimi aware no. Okay. Se de okura we ndi oye ASO de oye SSO ni nyina no se wo ye AA na obetimi ayede aware obi a how be ma okay ba hye no so se wo ye AS a wo se wo partner no onipa a won ne ti no se ebia me ye AS ena me pese me ware wo se me kope obi a oye AA. Okay. Edi se wo ye AA di a metimi no ayede aware a mi menya oyarefo bi a na de chen se ye betimi ye mana ye be wo no ye benya ebi mo ho no mo a ombenya sickle cell no esuni bi ye de wo nanso no omo ye AS ni AA no omu nyina nyimpe omu nyina lai omo nyare se obi ye AA na so obedi 50 years na se e wo se owu a se emre na pepepe oye AS na so obedi 50 years a se emre na no obedi. Okay. Aha enti no omo de obi ho no mo kra na wo ye AS a wo ye normal de etiene so obi ho no ma woni mu se
SS ne de anase bi obi o esikla de hu so hu na apɛ no wa hu because ne say ni we ne red blood cells no rupture within 10 to 20 days instead of 120 days into no da bia bo se no aye slim no aye kete hwe tu hu na pepe no hu so nipa we esikla anase bi o sickle cell disease okay na omo AS ne de omo ni AA ni nyina ye pe until say obekọ hospital and no ni ade ye de ehu obeka say me de me ho odin mu nyina mo ye pe until say obekọ eti yen fan say semeti anu say me AS a me hu da hwi ni onu ma be kire until say bia makọ ayaresa bia na say makọ hospital na bia kire me say bia me AS but eti say yenya ye genotype no ma ona say hu say we AS pe e wo say wo pe obi a oye AA eti say yen fan say me AS ena onipa a me ne na hihya ware ana say me ne ne ti wo no no ono no ye AS a yentimi ware say ye be ware dia then e wo say yen expect say ye benya yarefo e wo say ye wo ema miensa a ye benya yarefo ba ko ye de ewu na ade ba ko ne say ya wo ba na otoso miensa no ono na nko be yarefo de anka wo mienu pe na nko watwa so na wuti anko ye like a wo ba na odi kan no ono na oba be yarefo eti no eno na ye kan say emfa odo ho emfa se de edu bia enka se nyankopon beye nyame na wabo nipa no ade na wonkopo obi oye na wonhya se na woni ne ye de into anamo dan se onipa na won se wo ye AS ukra sickle su ni bi ena ono nso ye AS ono nso ukra sickle ni su no de bi eti se mu di sia definitely no mu benya SS de ewom eti se ye matching na mu betime anya A mu betime anya AS na ma baba benya SS ne ye den ewu won na eno no betimi aba at any time enti ye kan se wo ye AS na se oho kani no eno so ye AS a monhya se na muntu mo hofo because mu komu ana so bia mu betimi de akwala amfanse bi o ye yarefo de aba doc say we ni so kra no enye akwala ba ko no because minimum me bia was the last 2 months we say oba say ne mama yensa quite unfortunately omunyina aha etu so bi ho no ma otiminya fortunate kakra e bi avance owo we na bon se no wanya na bi wanya AS na bi ade otosmias obu on so a obesha se awowo SS4 no enko na ba agu animu kra ansa na o ma hyase se masakra o ma na e kama no kra wa hwa no yare ni nti weka sa obeja wo mo wo enso bia no mo ba no kra so ye correct unso bi ho no ma wa wo bi nti osuro se second one na kra na o san kwa akwo no e ba ba ha ena bibia nso se wonyem nso a hye nso se wonyem a yentimi nya se enuoma we nyina nya de e ma okay enu tinti na e fan se ka se premarital it means say before na obewura warem na wo se wo ye enye se wewura warem a wanyin san ya wie no before ansa na wo be da wo betimi aye saade no okay ye wo neoma bi ho no ma se wo fanyin san de betimi aye da checkups na ye de e de amount ba wo genotype ni de hu ansa na wakwa warem saade we se yetimi check anaso obi atimi check ni genotype a ebe ye den pa se bi betimi anya sickle ankasa ewum okay un se first no e na ye kan se un se tete no se ni ebeti ye no se un se before na abeware no awofo na ankasa timi ekọ wabusu enu ye nhwemu ahu se ayarefo we wo entom se da bi se efie we de ye ma wonye de sadria mo fie ho we wudi ni o man kasa be ye o mo intelligence ansa na o mo ide oba na enen no un se ye be ware kra na bi ho no ma eye nuclear family na nkasa wa ware kra ba na oba na extended family kra no ni mo bia se ni o ma we nyina no se ayade a etwam enti se no na wo se utimi ye this checkups no ema etimi ye den eboa obi kura kwaware a on involving abusuafo and na yesi renti o say ye high ko for ma yetimi ko je aware ko je aware nti no ne ma me kura mpa ya abelewa na wote se bi ne kura ase no ana se ni kuro ketewa bi mu no ofere wako akonya sikani ba bi nti no wakofa ayi kuma se ma me bi ne de na ye ne ma me nti ene kura sa hwehwemu no bi ni ho bi na dok ayi ya ye ken Mr. Mwansa na meko doctor so me ka che obi a wotie me se o twempana empana dodo na no ablewati ya me twempana na mdi wura aware mu na menya virgin na me di wura aware mu
me kunu ne me ye bibi ansa na me ko wura warem na one ma akwa awie ene mema aba eya na wo mo hwe to akese school fees in pacho me chia ebi hwe enufo akese ebi hwe enufo bi nso penufo nketoa obi won susu krampo na obi sirie keke na osre no ose amami sirie ya chime ho ye mefe ene na nkasa no odo no definition of love na nkasa no ayira kodi enipadua no said the future no city no eno na akwako na obi di to achi dog na wadi to ye achi ana ne ho soso akodi mu na bi o matena ben finhia ben sia nson eya na mutie na ye den kakra na ebi ebebe chire na we say mu ese koye we say na ebe ye den kakra enti wo nya sure sesenka before say wo twempana no kola no okoye anke bebo on say enuti na ye kakra say ade a we na eboa omo hase na on say we no eya na on say ye mema no say no say wo twen ankasa de akoye say test ya eya na eden but aha de tien say ba kwa ankasa betimi afato ne ho so okay say bia oba ne be ma mo wo ho na say wo oba no wo betimi akwa check wo de say nyame koye wadom na say uye pe afa ama okay ntina ne ehun hia kra say wo kwa obema ne kra koye ne de na say bema ne so koye ne de na say oye a ehun hia kra mpo say bia oba ne kra de because definitely no se ba kunkun aye ni de se ne partner ne kra mpo kra sickle status kra na obetimi ne na de aware na de aye e wo mreko a yarefo bi enye den embemu aha enti no utimi eye ni individual ba se wakwa akoya wo ye AS no eno ne de untimi mfa nhye wo ho wo se wo ma wo partner no etimi ye de ekoye na wo hu se ebi onipa ne ye den AS ana se bi a wo ye okay ba se ne na wo ka no say what now for so many years maybe 6 years 7 years na de ye busa ne say ade a wo se udwen ho ne say wo pese bi a wo de yarefo ba wiase a say utimi je to mo say ane de a then I think say baby adu bia no we na wo say ye wo den aha so one person ade so bi ba be so one person e bia yarefo bi be ba ana say one kasa no hu say oh maybe dem wo yarefo a me pede a aha but say wo hwe years na adu ni de a hu say obi ho no ma years ne kra nche ye but ono obi etena ye kra bi nche but say de bi onipa no odo no no esin say de obi wo kra ne na tena wo mfie bebre then so ni aye kan ne say ne e be ye wo no wo bedi ebi a odo no achi na emu no akwala na wo de na eba wiase no enso nso ba bebre okay say ye ka omo ankasa fanso omo wo sickle cell yare na okohwe a first na fanse ne use folder no like omutimi endu be say 2 months kra na ni folder no kra ya ma because ye mfa ne say 10 to 20 days per be say na dry asabia we no ne red blood cells no ebe rapture enti acha every 2 weeks bia na wo say wo de ne ko ne yakobo ni moja enso ene no say omo ma ewo say yare we no ebia anka ene say nkomunya ya anka enye say ebebo mama omo atimi ayo mo ho afi to omo ma ware ne de obi kan say enya wo manya ye da akomo awie ba say wonko mu a ena ye because wo kra na wo ko ware mkra bia sika kra ho no eye den na ene ye bebo moja ena omo nso no so moja wi a enye moja ba ko wanye abese mienu and ye boni wi a the next 2 weeks pepepe wo beko nti e basa na ma mene ne akola na se mo ne hospital ho no ase mo no na ye adwuma da bia na mo always bia oba ne ye there and adwuma a wo ye nso no ebetimi ama asi wa adwuma ho nyina ye there kwan nti na mfa ho ni years ankasa amatena hu genotype status ansana wakwa Doc, yebe hu genotype status na ansa na ma memfa we se ntwem nim se doso ene yenwie Doc the others ne wo but before se mema akwanya ma wura de opese oye na bema emema yo bema epenisi e wose se obewura ware mu a
ɔne ne ho kani no ɛkɔyɛ mu nhwehwɛmu sɛ emu apɔmuden ne mu den ne ɛho nneɛma sɛ deɛ sitie obetumi akɔ ɛsa nhwehwɛmu no wɔ ayasabea ɛwɔ sɛ otumi kɔyɛ da bi ɛka sɛ bɛrima nkasa deɛ ɛmfa ho no sɛ ɛyɛ ana ayasabea yɛnhwɛ ne kɛseɛ anaasɛ emu a ɛyɛ den yɛka sɛ we no bɛrima hoɔden wɔ fam ɛwɔ mpam sɛ den sɛ even sɛ ɔne wo hyia na sɛ ɛnu 1 minute koraa mpo na wotumi nyinsɛn wo eti na no mpo deɛ ɛyɛ ana yɛhwɛ but yɛhwɛ nkwamoa ankasa a ɛwɔ we nti na yɛka sɛ ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa ankasa na ɛwɔ sɛ wotumi ɛyɛ ɛwɔ bɛrima ankasa deɛ di kan ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne nkwamoa no ankasa sɛ ne deɛ ne bia ne nkwamoa no ɛyɛ below 15 million ankasa ɛnya deɛ sɛ obetimi ade ɛnyinsɛn ɔbɛkyerɛ yɛ sɛ bɛrima ne ɔbaa ɛhyɛ mu ne ho na ɛba no nsuo no ɛba no nkwamoa na ebetimi akɔyɛ yi no ɛsɛ 15 million yes nsuo na aba ɔne ne da baako a deɛ ɛbɛba no nkwamoa 15 million na ɛsɛ ɛbɛm ɛna wɔ sɛ bɛm nti yɛn kan sɛ uhu wei na nti ɛhɔ nom na ankasa ne ahwɛ sɛ ɛyɛ below 50 million na facility na wakɔ no so betimi kura aboa ɛma nkwamoa na yɛde akɔ so kura na de na afi de ɔmatimi yɛde atu ho anamɔ kura before kura ansa na wakɔ akɔ waware ɛna de yɛtɛn sɛ yɛhwɛ morphology ne nso sɛ yɛwɔ nkwamoa bi wɔ hɔ a wohu sɛ ɛwɔ sɛ omuti ni nyinaa no ɛwɔ sɛ ɛyɛ pɛ aha obi wɔ hɔ no ma bɛhwɛ no na ne ti no baabi ate ne to no wobon sɛ aha na baabi a yɛden ate eti sɛ ɛba sa nso a ɛno nso yɛ adeɛ nso a ɛntumi ma wo nyɛ den ɛnwo ebia na nkwamoa ni nyinaa no ɛyɛ more than 15 million but morphology no ɛnyɛ papa we na nkwamoa ni nyinaa ebi omuti a yɛden atete afiri so ebi nso mu abu ebi nso to ate eti na ɛba sa na nkwamoa no ɛyɛ okay but morphology ni nti no enya dia wobetimi adan afanyinsen ɛna yɛhwɛ motility ɔkwan a nkwamoa no etimi yɛ dan esuimi omudwane akɔ wo awudie no ɛkɔpem nkosua no ɛma etimi ɛbɛyɛ da ɔba ye obi wɔ hɔ no ma wobon sɛ bɛrima ne ho nsuo no begu ɔba anim na ɛmoa na asansan wɔn akyi san yɛ da ɛba ɛna ye obi wɔ hɔ no nso a sɛdeɛ when omu swimi ankasa kono we di ni ti eko crash we two ones at the end of the day no mo kwa bon se na we ti ate na we tu ate eti no eba san so asene omu swimi eko ne nso no ye hwe ni nyina eti ye kan so obi ho no ma enye se low sperm count nko na entimi enye don to obi ho mo se mi ni low sperm count eti na de enti na ebi e wo se but e wo se ye check morphology no ɛna motility na ankasa no ebia na wuni low sperm count but na morphology no ɛnyɛ papa ɛna sɛ de moa no nso esuimi na na so eno nso no ɛwɔ sɛ you see that so ɔmo in a straight way anaasɛ in a circular way enti asɛ ɔmo nenam nkyɛnkyɛn saa na ɔmo akodu na ebu ɔmo so ɔmo kɔ straight vertically ba sɛ odeɛ no ɔmo yɛ we no yɛmfa sɛ criss cross a ebi ba aseɛ ebi kɔso na ebi sia na asɛ bi kɔso ɛna accident betimi esi enti sɛ ne ɔmo we nyinaa ne yɛ because un say yɛmfa sɛ bɛrima sɛ ohun so wɔ fam anaasɛ with the aspect here yɛkan ebe taking long time ansa na yɛtumi ada solve this problem yi enti yɛmfa ne sɛ wobɛhu saa de we kura na ebetumi aboa mo atwentwe ho kakra ɛwɔ aware ni mu na wamfa wuti ankwankwan because unya wuramu dia pressure ne bɛyɛ da ɛbɛba enti sɛ woyɛ bɛrima na sɛ before na wobɛware hu sɛ ne ɔma we nyinaa ansa kra na wodo ho akwa hye aware mu na ene so kra mponso na oba bi wo ho a wokoka hwe a wontimi ntwe ne ho ebi de ne ye boyi nti emu nso odi nti odo campaign na ma na ya no mo mpenketoa ebi ye bi de boyi nti wokoka hwe sa na be ma no so ho odin na otimi eye ne ho adwuma ye wo mpem anu ate aka no so be ma na bia ne nkwamo ne sesen no oba ne kura woka me nkwamo anye makoye hwehwem mija obeka se oba bi nti e na wo pesa wo koja me on se eya na de kan ne se bibi oho no ma on se nimdie bi ebi ene encheche ya yeye obi oho kra bia na genotype kra onti bi da na genotype no kra no onim de nti e wo se ebi amekoye onim se saa de we kra na de e ma ye wo obi amfanso ebi a owo sickle cell
enti e bia ene no mi gi se bia entehemu a da akosu senti ni aka se even se be ma ne kura mpo se oni low sperm count a e wo se ye hwe ni morphology ni motility ni hwe se hu se problem ni mfiri be ma no aha enti no se ne etie bia no wo de bomodin because wuhu ni se nioma bi ho no ma wunya e bi atenka bi won but se wo wie na se wo ware wie a de ye hwehwa ne se eba aha enti no se wo different agenda crampo na wo ware a de ye nimu ne se wo ware a e wo se wo enti na ho no na ya na even se obi ma pressure kra na in your own conscious na nkasa emotionally no obey down especially looking say at you your are friends for a long and time and I say aha enti no say bebre na no mistakes bebre na no ye nyina ne ye enioma ye ntimi anya da entu hu anamon before ansa na ye kwa ware mu. Dr. Eric Malfo, Dr. Penny of 21st Clinic, the sciatica expert for her, and our buy and no education come where we yan a baby. Na some no cry young realm half. Tiwe mi nim si ade na watch me no se na watch me so crampo ne baby a ye baby a homa na tum dia ka eche ne dos nyankopon ya adoma na watch e beba no ye besa ato adwumedie so ye ngi ya frefo no so de na ansa na no ye ka cho set 21st clinic so person genotype wo ye mu hwehwe mu bia bomode afo ni ekire mu ewo miamia hodo ya me beboboi na watimi akoyade bia so ha wo no wonum etu ase ankasa ye nso so yade no ye won fidi ankasa yade wo ehye mu ebi wo hwa no ankasa ekire yade no na baabi nso krampo wo yade na ko hinta na wonhu baabi ehya efidie ni beyi ne aba obekire dru a 21st clinic yankase ya no yetimi ede account na etu yade na se ede ama mesro enkosoro yade no e won kwanchen ene ayasabia na doso obia se eno na sese se no na ekonya haba ba akomienu bi a ensa ayi sciatica kora wo se sciatica obeji usika ede nso so enkosi ba bia mesro 21st clinic pa chamo fam ye branches no ento so emfa emaye kumasi ase no mu wo ehwa overseas Alpha Radio nchen ho make us say manager Daniel Mr. Daniel Opoku Ajimai or Sheye den manager ya chi papa ye gidi se mu nyina mo ho 21st clinic manager Daniel ya chi mizo kwa hwa won sabeka bi e de afri ni ho na ehwa overseas Alpha Radio nchen ho no ehwo na 21st clinic ye branch no ewo Kumasi ase no na wokọ tema so a tema ye wo ho community 1 and community 9 ye tema community 1 ene ye wo ka so a obom road ho a obehu ye takwa roman stores no enso hwe ni mo obehu oboase court junction ho no oboase ne Kumase kwantempon no so ne ho a ena obehu ye sunyane nso eye regional hospital no first gate opposite ne baby a ATM no efidie ni si no ehwa na ye wo goso nso ye goso abotan Success FM enchemo ho abrekum Chris FM nchen ho na obehu ye wokotachi man so a wode wani akire mu osunwane kwan no so no baby agenkwa FM wo no omudwa no wura makọ omudwa mesrawo ne opposite nhwe ni mo ho no na ye wo sanso na takrade enso obehu ye ewo ho takrade mesrawo baby a tasi no elodi ekọ ye efie kuma kosiniti ho ne ho na obehu ye nkranza so ye wo ho praise be asori dan no enchen ho baby na ye wo kofo dua obehu ye enkran dome sehwi dwabo so sehwi debi so enyina da meso yakache ne bi ewo ho baby ebe wo no ko genotype no koye mu hwehwemu na hwe na akwada ne beba na sickle cells yade ne wom ye mobo pi so ye be kwa ran pese ye be pray ye ho ye se ukọ no ma no makrom a ye be pray ye ho enyi prebo kwantia enti na ya tesuku no nyame ya adoma next week no dodo na ewo ho enti no freye mai se CA 0540 311 311 0540 311 311 ana 0249 311 311 0249 311 311 Elsia 21st clinic ya de bia no yese ye besa na yetu ase de so ba obeja ya de no ho na wo de wa hoto akofie 0541 0551 931 931 0551 931 931
ana 0548 931 931 0548 931 931 wobetimi afrɛ wo de kakra wo no watimi ede aka ye ho ebi nso so ana wo kosabi a 0551 931 931 ana 0548 931 931 emu bia be frɛ bia no ye beje wo so. Hello, good afternoon. Hi, afternoon. Me pa chodi ni baby a frɛ. Richard, because I feel Ashtown. Yo, Ashton pa cho yen tie we. But I'm good doctor thinking that I friend is syphilis, but you teach me to as your palm and loco. Syphilis. Mate, Doctor wa Hawaii. You. Yo. We are bebo. Hello, good afternoon. Doc, Ashton was say syphilis yetimi to as your palm and loco. Yetimi to as a infection. Until almost more than Ashton, the nice Accra. Ashtown Kumasi here, pro from Ashtown. CPC here. Okay. And then we'll beat me up by her. I'll be better. Bra, one, bra, how what also show him a remember on Saturday. What a good afternoon. Afternoon. I told Dini baby out free. With a more better, make a confusion about Bakunia Bampacho Yentio. I want to ask my doctor, can I make a try as a doctor here to say? A man, no, said, no, I saw him to throw. Don't want to buy a dog. And one want to cry the area, open the age out. Just ready. What's a my text ready? A man in Mamma. Why am I a new call? Don't what a bear. I'm going to got some of them. Many of the businesses, you have to are for them and better than it. She has threat to my name. They are these travel power. Yamin Sean, so my better. Hello, good afternoon. Good afternoon. Pacho Dini baby of free boss. Pacho Lady Daniel. Pacho Yatientio. So, I'm a Pacho, no, said the doctor trained recently. The person be business say, a banner send of Barbie or Hotchnook or Rebema. Now, I'm just a woman now warning my prayer. Then so now of your Beman for a war back of Rana on in the Chimiao. And I'm not person. Ntina bisa say bia how ni free obana na asesen. Aha, if you don't because you see genotype no more watching no. I also say or SMA no be you need to be master person me anade. Aha. As we know obo so be man to me oba fofo but oba on any channel. Na awo ma so oba no betnya ka so ko check ups na so ni problem dia. And na and then e dey basa. Mate, obey you one. Hello, good afternoon. Good afternoon, madam. Oh, this your baby out free. A friend could you make free Kenya? Sorry. Okay, Mpacho. Mpacho, na mesini busa doctor say, Korano, so mo ye sekro selsa. Sekro say, omo no move for mukra brimu na say this would din feel it is in muko. Okay. Now be who. Yeah. Obey you one. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Pacho, dini baby out free. Pacho breakum. Breakum Pacho yentio. Me Pacho. Because seven says me so age do wa unya utin wana. Me Pacho yo Mati. Good afternoon. Good afternoon. Pacho, dini baby out free. Because my Mr. and make a session go. And Coco about why until you down the doctor to find Uncle Point Samo. I defend a Modia Mayan and that boy may be now, my son decided to say, if I said who say rheumatism, I young to two. Send ye, because some canon. Blood boosting and I said, no, dear. And you be sorry. If the family will be our woman. Somebody declined, we didn't tire again. You do that bad, you know. Then you are tired, I have rheumatism. Second, no one I say, and you be so much, but some of that say. Yes, yeah, that's say. About Payan for last call and I am called Doctor Ancha. Hello, good afternoon. Good afternoon, Good
Catch it with the baby out free. No, I'm free. Me Janet. Okay, about papa until. Me pass me person in this the concert ya no. Any ya. Any dry twice here. Mate doctor be you are no. Mo friend nyina no yesra mo friend si we say so 0249 311 311 0249 311 311 and now 0540 311 311 0540 311 311 Dr. Sinibi ewa hasenum ti omo enemo ebetwetwe enkomo Doctor sorry answer no so beje phone no ba ko sesia na matoa so e de afri ho Yapon Chief Executive Producer say Yapon nti Yapon birthday Ashtown de no se Phyllis ne ye na ma beta nso atu yefo ye rada ne nso se one ne ho kani wo ho na se awo ne ma na wakoye nhwehwemu na se yese oba no se bibia ni ho na wono ko fa oba foforo na se omo ya no the genotype no I think the questions na ban there next week you be answer we na but we no tin here can say ye di kan you only the genotype nti bia oba no bi oba no okoye ye mfa ne se scan. Okay. And I who see be about say, oh, yes, can I say, Bibia, Unya normal scan, and no chess, oh, we are okay. Aha, or have your bay hormones, none other we are, any other infections. And you know, a chess problem na Casano, Bibika crow, one achema to be or bano honoma. I was say, Utimia the 821 among. I was here. Ya back, Yamea Domoa, Kujo dear non so. Any breakum yese inetimida etimi wan kokko ne ma Jane nyame ya adomo a next week ni ye de ni nyina ebehye ye fa happy birthday enko enfama Veronica Tinewa our 21st clinic Takrade branch enne eye wawoda ma me bapa nyankopon kosoa enhira watade fatal dodo akasa Dr. Benjamin de ne afieje wa de ne de abro bapa nyame pa ne yes ready amawo nyame ma wonim de adwene nyansan hunumu esi ase na efede dwuma no esankofo yade esa ma yese woni mutese aminu anso the grace into Mrs. Stano nyankopon kosoa ma odin grace no enyansinsan sopa ewo so erade ma na adom ne mu nkamfa so ontoto anamo ensi ye mfama birthday we me yan 5 minutes but your time no me first school fees di eni bi erade ma wana mo tutu onyina mu no ebibi ankoye emfa ema onyum free otamfo no hyehyɛ boni bi mu na ni boni bi edi wachi no yesre nyankopon se omo na nifra emfa maye erade fo na basa no enso mu onya wo chem ene won katabo ade bi ado nsa besom na nya nhira eni sika unya nware ye erade ma ware pa na bibi anya fine school fees se me nya nyina ama ye kwa So wanti unipeduasi a wonti ayaresase over the years yantiasi afei na yabehunu se sa 21st clinic edasonko ewo herbal ayaresem ono no di kan ema Ghana for eti mayehu se ye wo yare bia ye frono sciatica anso hwa oye nhwehwemu esi biaye kase a ode ye sciatica nhwehwemu no ema ye behu se sa yawa ye free sisi echi fire to ase fire nema besi fom no se kobase ehututuye eye woya na etwetwenwa sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema